Yɛda mo nyinaa ase sɛ berɛ ne doɔ nyinaa monya adagyeɛ na mohwɛ yɛ. Ɛnnɛ nso so yɛ da foforɔ a Otwa dɛ mpo Onyankopɔn de ama yɛn. Ɛno nti yɛatena ase a yɛreba abɛsua adeɛ. Ɛnnɛ yɛreba aba abɛhwɛ ɛyɛ Saaman. Yɛka Saaman hene a, hwan ne Saaman hene? Ɛna afei nso ne dwuma bɛn na ɔdi de ma Sɛbiɔsɔ Nsɛbianya Adɔ, Yerua Ɔsantehene? Na yɛkɔ Saaman anaasɛ yɛka Saaman hene a, sɛbi fakuo bɛn na ɔda mu wɔ Manhyia Fikɛseɛ mu anaasɛ Asanteman som mu? Ne som ankasa ne ne dwuma a wɔdie paa de boa Asanteman no, ɛno ne deɛ ɛhefa? Yɛbɛsua ne nyinara. Nnɛ, kae sɛ me din de Maame Fozia. Yɛadi kan asua Yɛsan ahene ho adeɛ, ɛna afei nso so ɛyɛ Dɛɛboɔ so hene. Na ɛnnɛ deɛ yɛrekae yɛn ho bio ne sɛ, ɛberɛ a, anaasɛ deɛ yɛnhyɛ no nso ne sɛ, ɛberɛ a Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi a ɔdi kan bɛdi adeɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ Sanahene no. Saa berɛ no, na sɛbi ɔsɔn sɛbi ɛnya adɔ. Saa berɛ no mu no, ɛna sɛbi ɛyɛ Saniagya, sɛbi wɔde efie ne nkekaawa ɛka a ɛyɛ sikadwa a na sɛbi yɛde no agyina asɛnnibea na yɛredi no asɛm no. Ɛno nti, na ɛkyerɛ sɛ saa berɛ no mu no, sɛ yɛka deɛ a, na sɛ yɛde rekae nsɛm yie pa ara. Ɛna afei nso so no, sɛ yɛhwɛ ɛyɛ Dɛɛboɔ so hene a, Dɛɛboɔ so hene, yɛsua ho adeɛ sɛ na ɔno na ɛyɛ chief confidant de ma sɛbi Yerua Ɔsantehene. Na ne dwumadie a ɛsan ka ho bio mu no nso ne sɛ, ne dwuma a ɛka ho bio a sɛbi ɔdi de boa Yerua Ɔsantehene ne sɛ, ɔno na ɛyɛ chief mɛka no sɛ chief security, ɔno na sɛbi wɔbɔ Yerua Ɔsantehene ho ban. Kane no, sɛ anadwo anaasɛ ebia adesaeɛ mu no, sɛ ɔhene pɛ sɛ ɔtu mpasa fa n'Asanteman mu a, anaasɛ ne kuropɔn Kumase mu a, Dɛɛboɔ so hene na sɛbi ɔsɔn sɛbi anya adɔ, ɔka Yerua Ɔsantehene hɔ ne no kɔ. Yerua Ɔsantehene akofena no, Dɛɛboɔ so hene nko ara na sɛbi wɔwɔ ho kwan wɔ ho tumi sɛ ɔkura de ma Yerua Ɔsantehene ɛberɛ a wɔretu mpasa. Ɛna afei nso, Yerua Ɔsantehene wɔ sɛbi ɛyɛ akofena a ne din de Kumaberempɔn. Kumaberempɔn no nso so no, obi biara nni hɔnom a ɔwɔ tumi wɔ ho kwan sɛ ɔkura ɛyɛ Kumaberempɔn akofena no, gye sɛ ɛyɛ Dɛɛboɔ so hene. Ɛno na ɔkura de bɔ Yerua Ɔsantehene ho ban. Ɛna afei nso dwumadie biara a ɛbɛkɔ so a ɛfa Yerua Ɔsantehene n'ahosiesie, ɛna afei nso ɔbɛba dwa mu a, ne ntoma a wɔbɛfira, ne mpaboa, ne kyawkyaw a, n'ahenemma a wɔbɛhyɛ, ɛna afei nso ne mmɔwerɛ, bɛhwɛ sɛ yɛabubu ne mmɔwerɛ, ne nsa nsoa, ne nan nsoa, yɛabubu ne nyinaa asiesie ne nyinaa no. Ne nyinaa yɛ dɛɛboɔ so hene, sɛbi wɔno na ɛhwɛ. Ɛno nti nananom a wɔhyɛ dɛɛboɔ so hene ase no, wɔdɔɔso yie pa ara. Abenase hene hyɛ dɛɛboɔ so hene ase, Mpaboa hene hyɛ dɛɛboɔ so hene ase, Dwetɛkuduo hene hyɛ dɛɛboɔ so hene ase, ɛna afei nso so no ɛyɛ Mmɔwerɛbubuo hene hyɛ dɛɛboɔ so hene, Kekaboɔ hene hyɛ dɛɛboɔ so hene ase, Abenase ɛna afei nso yɛ Kente, Kente hene, wɔn nyinara hyɛ dɛɛboɔ so hene ase. Ɛno nti sɛ yɛka dɛɛboɔ so hene a, ɛna afei nso Dantaso, Dantaso hene hyɛ dɛɛboɔ so hene ase, ɛna afei nso Patomfoɔ ne Anonomsa hene, wɔn nyinaa hyɛ dɛɛboɔ so hene ase. Ɛno nti sɛ yɛka dɛɛboɔ so deɛ a, na nananom a wɔhyɛ dɛɛboɔ so hene ase a wɔn nyinaa wɔ gyaase fekuo no mu no, ɛyɛ mmaako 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 mmaako, du baako na wɔhyɛ dɛɛboɔ so hene ase a wɔde som ɛyɛ Yewura Ɔsantehene. Ɛno nti na deɛ ɛwɔ sɛ yɛsua kakra de fa ɛyɛ dɛɛboɔ so hene nso so ho no no. Enti nnɛ yɛrete asi adesua mu. Ɛnnɛ yɛde yɛn ani rekyerɛ Saaman hene sɛdeɛ yɛadi kan aka no. Saaman hene yɛ Gyase hene. Na sɛ yɛka Gyase fekuo no mu a, ɛyɛ a na yɛtaa te sɛ Yerua Ɔsantehene tena ase n'animuonyam mu a, yɛka Kyidom wɔne ne mma Gyase. Gyase akonnwa no, ɛyɛ sum dwa. Ɛno nti wɔn nsuae nkyerɛ Yerua Ɔsantehene wɔ dwam, na mmom wɔsua kyerɛ Yerua Ɔsantehene wɔ Sankorase. Saama hene na sɛbeɔsɔ nsɛbeɔnyado wɔyɛ fakutire de ma Gyase fekuo no. Yeru Ɔsantehene bɔɔ ɛyɛ Saaman akonwa no ɛberɛ a na ɔpem sɛ ɔsɛ tu di adeɛ sɛ Ɔsantehene. Saaman akonwa no deɛ ɔdii kan bɛdii adeɛ sɛ Saaman hene a ɛdi kan yɛ Nana Nana Kwame Nantwi. Nana Kwame Nantwi na sɛbi ɔsɔ sɛbi anya ado. Otumfoɔ Osei Tutu a wɔdi kan bɔɔ Saman akonnwa no, ɔno na ɛdii kan di adeɛ sɛ Saman hene. Saman akonnwa yɛ adehyedwa, nti adehye a adehyebusua a adehyebusua a wɔde Saman akonnwa no yɛ ayɔkofoɔ. Na dwuma a sɛbi ɔsɔ sɛbi anya ado Saman hene sɛbi wɔdi de boa sikadwa anaasɛ wɔdi de ma Ɔsantehene ne sɛ, sɛ yɛwɔ Ɔsantehene tene n'animonyam mu a, ɛyɛ a na sɛ yɛhunu mmeranteɛ no mu bi kura ɛyɛ dwetɛ nsafoa, ɛna afei nso so ɛyɛ wɔn kura dwetɛ nsafoa ne sika kɔkɔɔ nsafoa. Ne nyinaa no, Sanaa ɛyɛ Saamahene na ɛhwɛ soɔ. Ɛno nti din a yɛde frɛ no no yɛ Fiewura. Ɛno nti ɛyɛ efi kɛseɛ mu nsafoa no nyinaa Saamahene nsam na ɛwɔ. Ɛna sɛbi ɛso sɛbi anya do, sɛdeɛ dɛɛbɔ so hene, sɛ yɛwɔ Santehene sɛbi ɛso sɛbi anya do biribi nti watu kwan, anaasɛ watia ne nan akyi, anaasɛ sɛbi ne ho dodo no, na sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔ Akyerɛmade, Bantama, ɛna afei nso Bampenase ma no kɔyɛ amanneɛ bi na sɛ wantumi ankɔ a, Sanahene, ɔne Dɛɛboɔ so hene ne sɛbi ɛso sɛbi anya do Akyeamehene na wɔn kɔyɛ kɔgyina mu kɔyɛ amanneɛ no nyinaa. Saa nso so na sɛbi ɔsɔ sɛbi anya do Saman hene deɛ, ɛyɛ ɔno nko ara. Sɛ yɛwɔ Ɔsantehene biribi nti watu kwan anaasɛ watia ne nan akyi anaasɛ biribi nti wɔntumi nkɔ nkonnwa so a, Saman hene nko ara na wɔwɔ akwanya sɛ sɛbi wɔkɔgu nsa wɔ sɛbi ɛyɛ sikadwa so anaasɛ wɔkɔgu nsa de ma sikadwa. Na sɛ yɛwɔ Ɔsantehene wɔ hɔ deɛ a, wɔnni tumi sɛ wɔkɔ kɔyɛ saa. Ɛno nso yɛ Saman hene ne dwuma a ɔdi de ma ɛyɛ sikadwa anaasɛ Yewura Ɔsantehene no no. Yɛdi kan sua sɛ Ayoko abusua no adehyeɛ no, Ayoko abusua no na sɛbi wɔn di Saman akonnwa no. Ɛno nti ɛberɛ a Yewura Ɔsantehene bɔɔ Saman akonnwa no, Saman akonnwa no, ne dwuma ahodoɔ pii a wɔdi no, ebi ne yɛasua yi. Yɛka ko a ɛdi kan yɛ dɔm ako a ɛna ɛyɛ sɛbi ɔsɔn sɛbi anya Yewura Ɔsantehene ko a wɔdii kan koeɛ ansa na wɔkɔ Dɛnkyira no, Saama hene a ɔdi kan, Nana Kwame Nantwi, kɔɔ bi. Ɛna afei nso yɛ Dɛnkyira no nso, ɔkɔɔ bie. Na ɛberɛ a na Yewura Ɔpemsoɔ Osei-Tutu sɛbi ɔdi adeɛ sɛ Ɔsantehene no, ɛsiane sɛ na saa berɛ no na ɛyɛ Asante abɔseɛ nti na ɛko wɔ mu yie pa ara. Ɛko wɔ mu no, sɛbi ɔde n'anum asɛm yɛɛ ne nsamanseɛ de to hɔ sɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya adɔ. Sɛ ɛba sɛ wɔkɔ ko na sɛ wɔkɔwu wɔ akono a, sɛ wɔwu pɛ a, anaasɛ sɛbi sɛ wɔtɔ wɔ akono a, yɛmfa Asante akonnwa no mfa mma ne nana prɛko pɛ, ɛyɛ Opoku Ware, na wɔnhwɛ akyire sɛ Ɔsantehene. Na ɛsiane sɛ ɔhene anom asɛm yɛ mmara na ɔhene anom asɛm yɛ gya no nti no, ɛberɛ a sɛbi mekɔɔ bi, nanso manhu siiɛ ɛnam so maa sɛbi Yerua Ɔsantehene tɔɔ wɔ akono no, Ɛfa no bɛyɛɛ mmienu, ɛfa a wɔn a wɔde Yeroboam Asantehene anom asɛm no yɛe reyɛ adwuma ne wɔn a wɔmfa nyɛ adwuma no nso, wɔn nyinaa de sii ani. Na ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ɛno na Nana Kwame Nantwi, wɔn de wɔgyina mu sɛ dabi, ɔhene asɛm no, ɔhene anom asɛm yɛ gya. Ɛno nti no, wɔko nkodene tae Nana Opoku Agyeman, Barima Opoku Agyeman, wɔtaa n'akyi maa sɛbi ɔsɔn sɛbi anya ado. Wɔdi nkonim a wɔbɛdi adeɛ sɛ wɔbɛforo abannwa sɛ Wɔsantehene. Ɛnam nkodene a Nana Kwame Nantwi koeɛ ɛnam so maa Nana Opoku Ware bɛdii adeɛ sɛ Wɔsantehene no nti no, ɛnam so maa no bɔɔ n'aba so. Aba a wɔbɔeɛ no ne sɛ, wɔmaa no abɛn bi a sɛbi sɛ Sana ɛyɛ Saamahene kɔ dwa biara ase a, ɛdi n'akyi a ɛnnɛ ne nnɛ nyinaa, ɛbɔ na afei nso ɛbe de kae no. Ɛkae ne nokorɛdi a ɔdi de maa ɛyɛ Asante. Wɔsuae sɛ asɛm a Ɔpemsoɔ Osei-Tutu de n'ano aka no, ɛyɛ mmara. Ɛno nti wɔbɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Ɛno deɛ, gye sɛ wawu. Sɛ wɔte ase yie pa ara deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛma obi adane sɛbi Yeru Ɔsantehene anum asɛm. Ɛno nti berɛ a Nana Opoku Aware bɛdii adeɛ sɛ Ɔsantehene no, ɛna ɔmaa no abɛn bi a, abɛn no, ɛbe a asɛm a ɛka ne sɛ, Gye sɛ mawu, a ɛnnɛ ne nnɛ yi nyinaa no, ɛda saa manhene akonnwa ho. Nana Kwame Nantwi, sɛbe wɔsomeeɛ no, ɔkoo pii de maa Asante. Ɛko biara nni hɔnom a sɛbe wɔnkɔeɛ a wankɔ bi. Nana Osei Kwadwo aberɛ so na sɛbe ɔsɔn sɛbe anya ado, na wɔno na sɛbe wɔdi adeɛ sɛ saa manhene. Mfante ko, ɔkɔɔ bi. Ɛna afei nso ɛyɛ Coastal Campaign, 1811, ɔkɔɔ bi. Coastal Campaign, 1814, ɔkɔɔ bi. Ɛna afei nso yɛ Adinkra ko, 1817, ɛno nso so no, ɔkɔɔ bi. Na ɛko ahodoɔ deɛ, ɔkɔɔ bi yie paa. Na ɛberɛ a Nana Kwame Nantwi kra kɔeɛ no, Nana Ofori Kan na ɛbɛdii n'adeɛ. Nana Ofori Kan nso kra kɔeɛ no, Nana Acheampong Panyini na ɛbɛdii n'adeɛ sɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ adom, ɛyɛ Saama hene. Na Nana Acheampong Panyin deɛ, na ɔyɛ ɔbarima na ne ho ɔden yie paa. Saama akonnwa no, ɔko pa a ɛnyɛ asɛm ketewa. Dodowa ko no, ɔkɔɔ bi. Dodowa ko a ɛnam so ma Asante adehyeɛ pii ɛhwere wɔn nkwa a ɛyɛ Dodowa ko no, na ɛnyɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ adom, na ɛnyɛ aborɔfo nko. Na mmom akanman no a na Asante ne wɔn wɔ ɛko no nyinaa no, wɔn nyinaa na wɔn ka wɔn ho bɔɔ mu a wɔn bɛto hyɛ ɛyɛ Asante Sadom no, ɛberɛ a na wɔn regye wɔn ahome ɛwɔ Dodowa kwaebiretuo mu no. Ɛno nso yɛbɛpɛ berɛ ne aba abɛsua ho adeɛ. Yɛ Sagrante wɔ ne nyinaa mu no, Nana Acheampong Panyini wɔ kuo bi. Nana Acheampong Panyini na Nana Kwaku Dua berɛ soɔ no, na wɔno na ɛyɛ Saama hene. Na abakɔsɛm mu yɛhu sɛ Nana Kwaku Dua ɔtɔ so mmienu, wanni adeɛ, wantena abannwa so ankyɛ, ɛna sɛbi ɔso sɛbi ɛnyɛ adɔ, wɔkra ɛkɔɔeɛ anaasɛ wɔfiri mu. Na ɛberɛ a wɔfiri mu no, na yɛreka Asanteman mu a, mmarima no wɔn ho ɔden paa no a, na Nana Acheampong Panyini na wɔka ho. Ɛna afei nso so ɛyɛ Kyampem hene, Owusu Kɔkɔ, na ɔno nso ho ɔden paa. Nanso saa bere no mu no, na ɔno nso ho akɔ akɔka adwa mu ɛwɔ Manso Nkwanta. Ɛberɛ a Manso Nkwanta, ɔno nso sadɔm kyee no a sɛbi wɔn ku n'anim no soɔ no. Ɛno nti na wohwɛ mu a, na ahoɔdenfoɔ no ɔma ka paa no ɛyɛ Nana Acheampong Panyini. Saa bere no, na sɛbi Asanteman akonnwa no, na apɛdeapɛdeɛ aba ho. Apɛdeapɛdeɛ na aba ho no, na egyina barima twereboa na ɛna afei nso so ɛyɛ barima Kwasi Agyeman Prempeh na wɔn ntam, ɛna afei nso akonnwa no apɛdeapɛdeɛ no aba. Barima Acheampong Panyini na wɔn ɛwɔ barima twereboa na ɛfa. Ɛno nti, ɛsiane sɛ na fikɛseɛ mu safoa nyinaa hyɛ ne nsa no nti no, ɔde ne nsa kɔbɔɔ ɔman fotuo no mu ɛma no kɔtɔɔ akodeɛ ɛde baa ne mmeranteɛ a na wɔn de bɔ barima twereboa ɛho ban. Na wɔn hyia mu wɔ Sawia. Ɛna afei nso so no, ɛyɛ Nana Akwasi Afrane Okese. Saa berɛ no mu nso, na wɔno na ɛyɛ Dwoso hene a sɛbi yɛde no asi anaasɛ yɛde no adi adeɛ foforɔ. Na wɔno nso so tae Nana Kwasi Agyeman Prempeh, na ɔno nso tae. Ɛyɛ barima Kwasi Agyeman Prempeh, na wɔno nso tae n'akyi. Ɛno nti ɛberɛ a na Nana Acheampong Panyini waboa ne ho na ɔrekɔ akɔhyia ne nkurɔfoɔ wɔ Sawia no, ɛna afei nso ɔrekɔhyia wɔn wɔ Sawia no, ɛna Nana Kwasi Afrane Okese nso so ne ne sadɔm no kyee no. Na wɔkyee no no, wɔbɔɔ no kwaadu. Kwaadu a wɔde bɔɔ no ne sɛ, dwuma a sɛbi wɔredidi ma Asanteman no, sɛbi wɔnni mfa mma ɔbɛnten anaasɛ sɛbi asemasi, na mmom ɛyɛ Asanteman adwuma nyinaa na wɔredie. Ɔso akɔfra mu osuae sɛ obedi nokorɛ de ama Asanteman. Nanso sesei, sɛbi Nana Kwaku Dua ɔtɔ so mmienu kra kɔe no, ɛkame ayɛ sɛ ɔno de tumi ahyɛ ne nsam, ɛna deɛ wɔpɛ no wɔyɛ. Ɛno nti ɔman no foto a ɔde ne nsa abɔ mu no, wɔhyɛɛ no sɛ na wɔtwe mmienu akyi no, ɔmfa sika no mmra. So wɔamfa sika no amma a, wɔde ne ti bɛtua. Na wɔtwe mmienu soeɛ no, Nana Acheampong Panyini, wannya sika no amma. Ɛno nti no, Nana Yaw Sapon, na ɔno na na ɛyɛ Dwabenhene saa berɛ no, ɔno hwɛɛ de nsa hyɛɛ krataa ase a Nana Acheampong Panyini, sɛbi wɔde ne ti tua ɛka ahodoɔ no. Ɛno na ɛnam so maa barima Kwasi Agyeman Prempeh ɛbɛdi adeɛ sɛ Ɔsantehene a ɛyɛ Prempeh the First. Na ɛberɛ a wɔn sɛbi ɛso sɛbi ɛnya do, wɔn bu a Nana Acheampong Panyini kumfoɔ no, na ɛyɛ ɔgyefoɔ bosome ne da ɛtɔ so 27 ɛwɔ afe 1887 mu, 27 February 1887 mu, ɛna saa asɛm yi esii ɛwɔ Asanteman mu. Ɛberɛ a Nana Acheampong Panyini sɛbi wɔde ne ti atwi aka no, Nana Wɔsɛe Kwaku ɛna sɛbi wɔbɛdii n'adeɛ. Na anikasɛm, Nana Wɔsɛe Kwaku ɛbɛdii n'adeɛ. Saa bere no mu no, na yɛ Asante nkyekyereɛ ne Asante apereapereɛ no nti no, na ako wɔ mu yie pa ara. Ɛno nti Asante ko a na wɔreko wɔ Kokofu ako mu na Nana Osei Kwaku tɔeɛ. Nana Osei Kwaku tɔɔ wɔ akono no, ɛna afei Nana Osei Kwaku tɔɔ wɔ akono no, wɔde Nana Kwabena Kokofu dii n'adeɛ. Yɛde Kokofu sɔɔ ne din so ɛsiane sɛ Yewura Ɔsantehene Nana Osei Agyeman Prempeh de no sii akonnwa so ɛberɛ a na wɔreko wɔ Kokofu, ɛno nti na Kokofu bɛkaa no din ho no. Wɔko pii boaa ɛyɛ Asante ɛko a wɔkɔɔ bie no yɛ Nkoranza ko wɔ afe 1893 mu, 1893 mu, ɛko no wɔko bi. Nana Prempeh ɔtɔ so, Nana Prempeh kɔɔ ɛyɛ Seychelles no, na Nana Kwabena Kokofu, sɛbi yɛ Asantew ako no nso, wɔkaa ho bi maa wɔn koeɛ. Ɛberɛ a sɛbi ɛso no sɛbi ɛnyɛ adɔ, Nana Prempeh kɔɔ Seychelles no, aborɔfoɔ kyee no kɔɔ Seychelles no, na saa Mahene ahemfie na sɛbi na wɔn tena di nsɛm, yɛ nsa, yɛ Asantesɛm, sɛbi hwɛ akyire de ma ɔhene kɔpem sɛ ɛyɛ Nana Prempeh firi Seychelles baeɛ wɔ afe 1924 mu, 1924 mu a ɛyɛ Nana ɛyɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnya Nana Prempeh ɛsaa ɛbaa sɛbi ne nkyi ebie mu no. Ɛberɛ a Nana Kwabena Kokofu ɛkra kɔe no, Nana Nantwi aba bio ɛna sɛbi ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ ɛyɛ Saamahene. Na ɔno bɛdi adeɛ sɛ Saamahene no, nneɛma bi kɔɔ so ɛma yɛtuu n'adeɛ so. Na wohwɛ Saama abakɔsɛm mu a, Saamahene toatoa so ma ɛyɛ sɛbi Nana Nantwi aba bio ɔtɔ so mmienu no aba bio. N'abrɛ so ɛrekɔ akɔpem ɔno yɛtuu n'adeɛ so, na ɔbaa n'akyi nso yɛtuu n'adeɛ so, na ɔsan baa yɛtuu n'adeɛ so, na deɛ ɔsan baa bio nso yɛtuu n'adeɛ so, ansa na deɛ ɔbaa bio no, deɛ ɔtɔ so num no, ɔno gyinaeɛ. Ɛno nti, Nana Nantwi aba bio ɔtɔ so emi ɛ ɔtɔ so aba bio, ɔno bɛdi adeɛ no, yɛtuu n'adeɛ so. Ɛna afei nso Nana Acheampong aba bio nso so bɛdi adeɛ no, ɔno nso so sɛbi ɔno nso di adeɛ mfeɛ num, ɛna biribi sɛbi biribi siiɛ, ɛnam so ma ɔno nso so yɛtuu n'adeɛ so. Nana Kan aba bio nso so bɛdii adeɛ, ɔno nso bɛdi adeɛ no, Nana Acheampong aba bio, yɛtuu Nana Acheampong aba bio no, Nana Ofori Kan aba bio nso so bɛdi adeɛ, ɔno nso di adeɛ mfeɛ num, ɛna ɔno nso so yɛtuu n'adeɛ so. Nana Ofori Kan aba bio, yɛtuu n'adeɛ so no, Nana Kwabena Kokofu ɔtɔ so mmienu, ɛna ɔno nso bɛdii n'adeɛ. Na yɛnim sɛ Nana Kwabena Kokofu deɛ, akonnwa no wɔdi yie, wɔdi ma ne kyɛe, ɛna ɔsom ɛyɛ akonnwa no yie paa. Nti ne yɛnim sɛ ɔno deɛ nka ɔno nso bɛtena so akyɛ, wafa aba bio no deɛ, nka ɔbɛtena so akyɛ. Nanso so ɛyɛ Nana Kwabena Kokofu ɔtɔ so mmienu, ɔno nso akonnwa no, ɔno nso so yɛtuu no so. Ansa na Nana Osei Kwaku ɛbɛdi adeɛ, Nana Osei Kwame, Nana Osei Agyeman Prempeh abrɛ so, ɔno a ɔtɔ so mmienu abrɛ so na ɔbɛdi adeɛ. Ɛna afei nso wɔsom Nana Opoku Ware ɔtɔ so mmienu. Wɔ afe 1992 mu, 1992, ɛna sɛbi ɛso sɛbi ɛnya ado, Nana Osei Kwa, Nana Osei Kwaku ɛkra kɔɔeɛ. Ɛno nti sɛ wohwɛ a n'anim no, saa ɔmanhene a wɔbɛdi adeɛ ɛtoatoa so nan no nyinaa no, wɔn nyinaa sɛbi yɛtu wɔn adeɛ so. Gye sɛ ɛyɛ Nana Osei Kwaku abrɛ so na sɛbi saa ɛyɛ saa ama akonnwa no ɛsa nya edin bie mu a sɛbi ɔno nso ɛtena so ɛkyɛe. Nti Nana Osei Kwaku sɛbi ɔso sɛbi ɛnya ado, wɔkra kɔɔeɛ no, ɛna Saaman Nantwi ɛkra ɛde kɔɔeɛ no. Na Saaman Nantwi ɛna yɛdi kan kan sɛ wɔsom yie paa. Wɔkra kɔɔeɛ wɔ mfe 2006 mu no, 2006 mu no, ɛna Nana Osei Kwaku ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnso so bɛdii n'adeɛ sɛ Saaman hene. Ɛno nti no, ɛne yɛhwɛ Saaman akonnwa no a, nananom dodoɔ sɛn ɛna abɛdi adeɛ sɛ Saaman hene. Deɛ ɔdi kan sɛbi ɛyɛ ɔpem sɛ Osei Tutu abrɛ so, ɔbɔɔ Saaman akonnwa no a, sɛbi ɔdii kan tena soɔ no, ɛyɛ Nana Kwame Nantwi. Deɛ ɔtɔ soɔ no, ɛyɛ Nana Ofori Kan. Deɛ Nana Ofori Kan firi hɔnom, Nana Acheampong Panyini ɛna wɔno nso ɛbɛdi adeɛ sɛ Saaman hene. Nana Acheampong Panyin firi hɔnom no, Nana Osei Kwaku ɔdi kan. Nana Osei Kwaku ɔdi kan firi hɔnom, ɛna Nana Kwabena Kokofu nso so ɛbaeɛ. Nana Kwabena Kokofu firi hɔ no, Nana Nantwi aba bio nso so ɛbaeɛ. Nana Nantwi aba bio firi hɔ no, ɛna Nana Acheampong aba bio nso baeɛ. Nana Acheampong aba bio firi hɔ no, ɛna Nana Ofori Kan aba bio nso so baeɛ. Nana Ofori Kan aba bio firi hɔ no, ɛna Nana Kwabena Kokofu ɔtɔ so mmienu baeɛ. Nana Kwabena Kokofu ɔtɔ so mmienu firi hɔ no, ɛna Nana Wɔsɛe Kwaku ɔtɔ so mmienu baeɛ. Nana Wɔsɛe Kwaku ɔtɔ so mmienu firi hɔ no, ɛna Nana Saman Nantwi ɔtɔ so mmienu baeɛ. Nana Saman Nantwi kra kɔeɛ no, ɛna mprempren Nana Ɔsɛe Kwaku a ɔtɔ so mmiɛnsa, seesei ɔno di adeɛ sɛ Saman hene. Enti nnɛ yɛasua adeɛ ama yɛahu sɛ Saman akonnwa no, sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ ado, Ayokoa adehye busua no na wɔn die. Ɛne yɛhu wɔn dwuma a, sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ ado, wɔn di de ma sikadwa. Ɛna ɛyɛ Saman sɛbi akonnwa no, n'abɔseɛ no nyinaa mu no, na mmaa adwa nka ho. Nanso sesei no, mmaa adwa aba abɛka ho. Mmaa a wɔadi adeɛ sɛ Saman baa panyin no, wɔn yɛ mmie, wɔn yɛ nnan. Deɛ ɛdi kan no yɛ Nana Ode, wɔn na ɛdii kan dii Saman baa panyini akonnwa no. Deɛ ɛtɔ so biom no nso yɛ Nana Adoma Nsia. Nana Adoma Nsia kra kɔeɛ no, ɛna Nana Ama Ode a ɔtɔ so mmienu baeɛ. Nana Ode a ɔtɔ so, Nana Ama Ode a ɔtɔ so mmienu kra kɔeɛ no, ɛna Nana Adoma Nsia a ɔtɔ so mmienu na sesei. Enti na sɛ akonnwa no ayɛ, ɛyɛ Ode ɛna afei nso so ɛyɛ Nsia mma akonnwa no, ɛno no no. Ɛno nti nnɛ, adesua a yɛsuaeɛ no, yɛsua faa Saman ho no, ahanom na yɛde resie. Yɛgye di yie sɛ w'ani agye adesua a yɛsuaeɛ no nyinaa ho no. Kae sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Mpanyin sɛ sɛ wo werɛ fi wo kurom hene abɛn a, woyera wɔ adwabɔ ase. Ɛno nti no, Yewura Ɔsantehene, akonnwa biara wɔmmɔ kwa. Obiara wɔ ne dwuma a wɔdie de ma sikadwa ɛna afei nso ɛyɛ Asante. Ebi na yɛasua no. Me din de Maame Fosi. Otwe dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makra mo.